What dear, Accra, Martin? Yeah, me dear. Afrin Japan and our man managing Hopa, boom. What kind of a fair? I didn't in a friend of Bubu on Savannah. Hey, because I'm running, making this when you ready. Who's to cry out here? Sabusumi and Homa, by your Homa, no Homa, and a name Yahoo Bibri, Beshasia. Ewu na bubu esanse openmu na yewure okay bubu busumi na nhoma hyase ebubu na hyenso de no ene yede to busumi ni din ayo mate bedase iti ene yo bubu busumi de di kan yide na wate ase afishia panso esi nyina tiase ai na ye wi abato ato aso na sundwe wo memu amen Jagiri Agora me bade na eko ade achia bia na enne so sɛdeɛ yɛ kanini yɛtaka medase eba ne twuro mu kra ne kamu a sɛn ne yɛ ka no ne kan de no ane medase ne mom no ɛyɛ pa sɛ wo de aba sɛ bɛ ya GSS ne SSS for no twere a enkoye grade 9 no kɛseɛ yɛ me da yɛ atwere ntwɛdeɛ foforo word foforo de a na word toso miensa a se nti eye nsemfua miensa tie ne ye pa me da ase okay ye ntwrombom me da ase ne atwrobom na emo no ye kan ye horofa so ana se ye twifa so we mention it together me da ase na emo twra ye ntwro e da ase da bi ye no me da ase okay akura na ye ka ground kan kasa muzana wakano form spare na minti form no fa and I'm kaso because fe o kra fa mu fa ya sase fa munti fe na ni u no so separate okay na ye kan interminate ye kan fam ma dia to fam ma dia to ne mo ma dia to fa mu ma dia to asase no mu fa mu o twira ne twira nko o kan ne kan nko mpempi no ba hwe na pupil no student no senior ote no na wa twire no o ba bia o hwe spelling of Edinburgh na o hwe senior ye kano no anzo ne kakraka dantem ni nyina se yesua mestra cheche for nse ya o hwe ahoyi ntwirede no ma nkwada ni hunu sede ye twire no isanze to da bia eso sede ye twire no na so sede ye kano okay na ye ka baby se odihia nko akwa adwane odihie anko a akwa adwane ampa saa ne kano ano no na ne ewo mu ne se ye kokko Ghana ene ebia ye friend is saying Burkina Faso nyame mfasa ama na ye ko okono na kanu na ye military states no general anasa uko apamda demokra Ohene Daudi ono di kunanimu ema enkuranhye ema nkyerɛkyerɛ pa ema nhwɛsode wona abakan sɛ yɛmfa ne se ne mo sɛ biaduasa utifie agye wani a eduru ba bia yɛ den a on bɛpɛ ba bia fa ɔkono so ayɛ kɔ no mpɛ mebre no won a yɛ di won so na won ba kan yɛ ho yɛ nkwa na yɛ de won kura di anim ɔno onye obedwane na wo utifie bɛ de na onwane yɛ de ba nipa bra bomu a sɛ yɛ abusua sɛ yɛ sukuu sɛ yɛ university sɛ yɛ asɔre ebre bia na sɛ opani yɛ project bia yɛ program bia sɛ opani de ne ho hyɛ mu bi so opani edi mu bi sɛ multimedia sɛ yɛ call health work no na da we na keti edi anim ne to regu no kon Ohene nko a akwadwane okay na esane ani amane Sɛdeɛ ya na eta confuse me pa esane ni amane esane gu ahoro mienu ebi ye esane a eka wo wedie ma wote yi a nyame mfasa ma no sisum nam keteke akwate ahwe nipa bebere prepra eno ye esane bi wo ho a eka okoma ne wadwene esane ne se o tikubei bi ma menwe ofuru ya ba mu a wanhwe yi asamkase ba mpese me boso
se ohwere ne nkwankora on ti ya wa wo beti ya pa ewo utrim ene okuma ma hwe ya ebetena ho akopem se obewu na saa esanim no ema wotimi kura enya mane oka akwakobo obi eka obebo wo ho ne ade ne nyina ya amane ababeto esane etimi de amane ba esane emma yi ya o se accident physical pain esane ma yi ya o se ubi ukuma be ya o yasa dadwene ni koda na ba opa ena amane ne yempempi nsunsuanso a esane de ba ekafa mu yenya udimbo se bia so wi anansia udinna what you say Matias. Okay. All right. Now last one here say yeso fiti preko bo osia moja ne ba ben kura menya ni epo osia memfa ne se owofo no amanani anko ho ntem ti obahwa na se bia kwada wapeja na ne se eho kankakra ne ade nkakra apo sin se bia brody tree brody ba wodi boabo so wodi Jagiri afra no na ade na oya nkakra nya se enne nkwa mehwe ema esanse ebetwia ma eseno asen na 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 shasha ase ne ade no Jagiri no ne body ba no akeka den ma aduopra ba abrabo imu se uye bribia ehu hia se odi ntoboase eni nyansa eto ho se o pesika se odi ntoboase eni nyansa to ho anhwe yi a odi amane ebebro nkasa ho ti ye de enade ne besi se de ye kan ni dwada ebe nyame Adom a dwada date be obubu de to so an me ma asenya kura enadi kan enan nyame Adom a obubu de to so nan ebe hia etiefo be tie mu nyina ma mu nyina friendship pa Sɛdeɛ ye kano ni ha yada si AC Ohene akra ene ne ba Jagiri Boaz na wo mo abayin